Oni akwaba. Na want to say na ekoba saa samantenten no na okase wo hia bida enokre wo hia no a opamo ana wo hunuhunu ompamo obehunuhunu wa ne firi wo su bia obeyi ne ho ana ya no moje mpata ai se ebu ho no ma ne yensuo bi eda ho yensuo bi eda ho no bia ho no yensuo no ana se suma na ho no ade a ode ye de bo ikuru no ban na se saa ne mpata mu ban no na akohia enti basa ukofom ema no na afi akande bi wo ho a wada woroma wo sere nananom o sunsum ni gya ma wokọ fom a wokọ no o kotodwe na ade kotodwe wo ade bi esa woka ana bibi wo apretwa mu wi na ade gu fom esere na afi ebasa woda no wani afiri ho se woda no wani firi a obetwe mo ada no wani afiri ho ni mo se wo ye kyenkyere ntwa na wo ye se wo de wo kwa na yi dia ene wo mfa no ahongunum sa ene wo be kyero akwa haya kwa yira kwa yimuda mayira bebere kama na afa so hu wonchi saba brebi me kai se enokra de me ko du nkwampatamu ubre hinde ko du nkwa ni fit tepa na ma wasase me na wasase du nkwa ho na me ko na me heda nim ho sa ne so na me nimponum sa me yira ifia ni me yira akora e ma me ye madwene se na me gina e kwante pomu pa aboye kuku aboye me ye madwene se ka me da aboye ho ano me fa se honhom anase wa no ne su tan wa hunu kwan ye honhom me motia me a mani tua se ye motia so mo dere me ya na ebu wa no mu di ho few so ye motia ibi se me a mani tua maya mi hunu kwa me kwa masabi chime esmechi me kwa masabi chime afi me sre ya kwan da ho sabre no kum na no wi anase na wonya bi kura oh na mo akra na wonyi ni se ebi a wakum wo mo aboa bi ana mo bi a wo mne ahonhom nam enti wo ko worum koto saa aboa no bitu a edi susan so bi brew ana se de eta aka se se wokum trom a so bokum ode sen trom no dwa sasadori jarwan fa na musuo nante ne kwa ya ase trom yeta aka se utuntu a edi sempi ba wonyi ni se ebi a wakoto saa aboa no bitu ena ma saa ne ma no asi eno kwena na wada ma ena me ka se wodi wani kan ekode a wotimi atutu me wotu atutu bone na yeso no se bibi di wachi a aboa no hunu a wo sa aboa we eni se woto no enti emoa ben saa na ya na honhom ta wura wo mu a enti hu na ya ntutu emoa ye ntantu o mu turu bebre bibi di se aboa bi di se wotwen ana afa wiyo aha wansanum tate pa yes wansanum so no na fasuo no sebi okra bibi na se bayifo bi kwatimi di hu wurem enu hunu enu de meta hunu pa enu hunu amu mmiri no enu no hunu emu amwa na se bibi eni wachi a ene wanya asem so bituma ku kra na fi emwa chesunsum no egu ahodo sunsum na emu se emotia pa na pese dere wa omo no ya na omo famfam wa no ni mo ya no mo edukra no mo di o magoro na so mo ye ni mi wakofua fa ho na wo ha wo mo na se ade bi e wo ho no itina se ka wo beko hayo pa ye tamfa screen ko in spray ho ana kamba de no ya na omo mpe on se de digu omo mpe ne pampan no mpe de basa ha hwe ombe dere ombe ha pa de basa na wasere na wada woro na koma okai na me bisa se ya na enye da bone na mko romo sa nsem ni si ana se da hunu bia na se bere mu se wo twen aso ana mo twen aso sa da bone wo ho na sabi wadi tua se da bone dia wa wo nko ne mu da hunu bia so mutimi ye da hunu bia mutimi etwen aso ya na ansa na so twen be ba na ye enema bebi bi kura na wo bofo no na bo mofo no utiri mu oden e woni embe bi ho o mbetimi adane ye ho ebi kura na enye bayi enye moti akwa na ye bayi betimi ba abesere obibi manfa ma no komi en se de sika na se oh betimi akokura brewa bi no aba eje aku adawo mo ese menra ukoi na unya o kama pay bi so te ase ada se sika
ana se obetima sere onam kora na nya ho bi na nkaja ka wayi ka be bu bi atona na wo kasa be ka kire no wo ka kire ne nkrofo ye tu susa